Ebia na agudeɛ bi wɔ fie, wo maame anaasɛ wo wɔfa yi, wosom no yie. Na wosom no yie na wo sɛ, ah, me ba yi sɛ wasi asom me yie deɛ, menni hwee de ma no, ɔwɔ sɛ mede agyapadeɛ de kyɛ no. Na mmom mmerɛ no soo sɛ ɔwɔ sɛ nka ɔde maa no, wantumi ne wo anhyia, ɛna ɔgyaa wo kɔeɛ. Ɛno nti da biara wobɛda a wobɛsɔre na wabɛkyerɛ wo sɛ agudeɛ hyɛ ha, sika hyɛ ha, agudeɛ hyɛ ha. Woayɛ ayɛ ayɛ a wo nsa ntumi nka. Nea nti a dɔkta reka kyerɛ wo nyinaa yɛ fua yɛ baako pɛ sɛ bra na yɛne wo ntena ase. Sika kɔɔ no wɔ hɔ nko ara deɛ a, yɛbɛyi ne yɛde ama na abusua no adi na faahodi atumi aba. Obi wɔ hɔ nso a, wɔabɔ mmɔden atumi atu adeɛ no de aba fie, na mmom adeɛ no ntumi, wɔntumi nhyira so. Wɔpɛ obi ama no ahyira so ama abusua no a, woba India Dɔkta wɔ Kumasi Ahema Kɔkɔben Eitima, Otumfoɔ Nyankopɔn adaworoma, yɛbɛhyira so de ama wo na biribiara ayɛ pɛpɛpɛpɛ de ama wo. Nea yɛka kyerɛ wo nie, wowɔ. Ɛba wɔ hɔ anaa nua anaa abusua anaa adɔfo bi wɔ hɔ. Adeɛ a yɛfrɛ no sɛ korɔno fitaa a gye sɛ wɔamfa anto hɔ. Akwadaa, ɔba anaa wɔfa ase nti, adeɛ kye a wonam asɛmbere maa so, wonam kɔmitii chairman so, wonam sɔfo so, wonam ahemfo so ɛrepa kyɛw sɛ sɛ da biara akwadaa no kɔfa asɛm de brɛ wo. India dɔkta se bra ebia na ɛnyɛ n'ani, nyɛ ɔno a. Na awerɛhosɛm a ɛwɔ mu ne sɛ, Saa mmɔfra no a wɔyɛ tunturuntu anaasɛ tintirinti no, woka sɛ wɔmmrɛ India dɔkta nkyɛn a, wɔntumi mma. Na mmom nea deɛ ɛhia ne sɛ n'atare a wahyɛ a ɔnsiiɛ. Fa wura bɛpue mu, Otumfoɔ Nyankopɔn bɛfa yɛ so na biribi ayɛ bɔkɔɔ de ama wo. Wowɔ ba wɔ hɔ, wɔfa asen wɔ sɛdeɛ meka no sɛ nsanom paa, nsanom, oh, woboa, ɔnom nsuo koraa na wɔboro dea. India doctor se menha wo ho, mɛmfa nkɔkyinkyini, mɛmfa nkɔnante baabiara. Bra India doctor asoɛe wɔ Kumase, Ahema Kɔkɔben akyi. Ɛda Yawada, Efiada, Memenda ɛna Kwasiada. Ɛda mbɔ, akasakasa, anaasɛ kuro bi na atu wo dɔfo bi mfeɛ bebree. Moayaayaayaya sɛ kuro no abayifoɔ twitwa so nam, abayifoɔ de yɛ kanea, abayifoɔ de, wodɛ nea abayifoɔ de yɛ biara no, Ɛma no ɛnhaw ho. Nea ɛka kyerɛ wo nyinaa ne sɛ wo deɛ bra bɛpia wo India spiritual doctor asoɛ a ɛwɔ Kumasi Ahema Kɔkɔben 18. Yɛ do I sɛ say love me alone. Wo ne ɔbaa na ɛte hɔ, wo ne bɛɛma na ɛte hɔ, wode no asua adwuma, wode no akɔ sukuu nnan ne ɔsɛ ɔpɛ bi. Ɔbaa no sɛ wonyɛ ne size, ɔsɛ wonyɛ ne ti pɛn deɛ a, India spiritual doctor asɛm a ɔka kyerɛ wo ne sɛ wo deɛ mɛma no nhaw. Yɛwɔ Kumasi Ahema Kɔkɔben 18. Ɛda ɛyɛ Awada, Fiada, Memenda ne Kwasiada na ɛdi dwuma. Mepaakyɛw mese yɛ do I sɛ say bɛɛma no anaa ɔbaa no ɔbɛdɔ wo nko ara. Love me alone, come back to me. Ebia na ɔbaa no tenaeɛ anaa bɛrima no tenaeɛ no, wanya ne hu sɛ ah, nka mesan nya me yere anaa mesan nya me kunu a, nka mepɛ. Wokɔ nante a, anyɛ yie, still woba India doctor nkyɛn a, yɛbɛyɛ nhwehwɛmu no nyinaa de ama wo. Yɛn nhwehwɛmu de ma Otumfoɔ Nyankopɔn adaworoma, ɛbɛboa ne apɛ poma sibɛ ne ɛde ama wo, na wo nsa atumi aka wo yare. Abusuafoɔ yɛn mu bibiara agye wo de ba ɛyɛ Kumawu Television. Ɛnɛ ɛyɛ Efiada, wohwɛ wo berɛ no a, Nɔnson abɔ, na kyerɛ sɛ ɛyɛ time with India spiritual doctor. Yɛduru fiada sei deɛ a, na kyerɛ sɛ yɛsi nkonnwa na yɛdi nkɔmmɔ na wate nneɛma bi ase, na ɛno no akyi no, wo nso atu anammɔn akɔ akɔpie mu India spiritual doctor asoɛyɛ, na afei wo haw no wapɛ ano pomasiberɛ de ama wo. Eti ɛnɛ yɛ fiada yi deɛ, yɛasan so agye berɛ. Ɛnɛ ɛna ɛyɛ da a ɛdi kan wode yɛde ahyia a, ma no nyɛ anigyesɛm kɛse paa ɛmfa ma wo, sane sɛ wobɛte nsɛm na wo yadeɛ, wo haw a wowɔ mu no, ɛɛ nkosi sɛ kɔmɔdie no nkɔtɔ no na woahu baabi a wobɛtu anamɔ afa na wo yadeɛ no wanya ano pomasi berɛ de ama wo. Nti saa mmerɛ abusua, momfrɛfrɛ mo ho na monkaka m sɛ berɛ no aso. Time with India spiritual doctor, yɛasan so atena ase biem. Ɛfiti saa mmerɛ yi de kɔsie na wɔtwe ɛbɛbɔ yɛn nkɔmmɔdie nko ara. Na dan da nyina meka sɛ yɛka sunsumsɛm paa deɛ a, Na kyerɛ sɛ India spiritual doctor wei ne firi mu a ɛnyɛ yie. Wɔdi mu tintima yie paa. Na ɛba sɛ yɛnkyɛ tumi nso deɛ a, wɔbɛkyerɛ tumi paa. Nti yɛnim nea yɛka. Nti berɛ no aberɛ nyinaa no, na kyerɛ sɛ ɛyɛ akomatɔ yam. Na ɛnnɛ yi, yɛasan nso atena ase yɛbɛdi nkɔmmɔ paa. Na India spiritual doctor, ma menni kan fa n'akyiri akwan no nto dwa mfa ma wo. Kumase Ahenema Kɔkɔben 18 mu Oduru Eiti mu a, mekyerɛ Ɔboase ne Kumase kwantempɔn no so. Eiti mu, nsa nifa so signboard si hɔ kakraka, nipa nsa da mfimfini awia da mu. Ɛhɔ na India spiritual doctor Obutu a ɔbɔ adwumaden de aboa Asanteman, Ghana ne Kumaseman nyinaa. Ɛda a ɛyɛ Yawada, Efiada, Memeneda ɛna Kwasiada. Mepakyɛw tie nie paa. Ɛda Yawada, Efiada, Memeneda ɛna Kwasiada ɛna India spiritual doctor wɔde di ne dwuma wɔ n'asoɛeɛ. Nti hyɛ no nso ma me paa. Na ɛbepam nso no, wohwɛ screen no ase a, ne numbers nyinaa gu hɔ. Fa mu baako, na sɛ nkɔmmɔ no kɔ awieeɛ a, na wafrɛ papa no na wo ne no adi nkɔmmɔ. India spiritual doctor ho asɛm na me ne wo reka yi. Saa berɛ yi deɛ, watena ase. Mɛkɔ ne nkyɛn ma wakɔma no akwaaba. Na ansa na no, mɛtwa me ho sema. Meba a, na wakɔma no akwaaba. Na ɛnnɛ, nkɔmmɔ a wɔde baeɛ no, Yɛatoa so de afiri hɔ. Yɛfrɛ me Baka Yoko. Dwumadie yi, me na medi ɛho kyerɛ me. Twɛn me, mɛnkɔ baabiara. Meba sisi ara. Yoo anuanom adɔfoɔ ɛyɛ mo somfo India spiritual doctor na mo te ne nka yi bɛyɛ mfie bebree mmerɛ bebree na dodoɔ no ate me nka na adeɛ baako a na ɛwɔ mu sɛ ɛyɛ nipa bebree oh nɛ mɛkɔ kyena mɛkɔ nɛ mɛkɔ nɛ kyena mɛkɔ ofie abayifoɔ na ɛdaadaa no nti wontumi mma ɛno nti na ama abrabɔ no ayɛ pii so de ama wo ɛno nti yɛka kyerɛ wo sɛ India spiritual yɛ doctor yɛ papa bi a watu kwan akɔ India man mu hɔ akɔgye suahunu ne nteteɛ de aba abɛpue mu wɔ Kumase Ahema Kɔkɔbe Eightim redi dwumadie sononko de boa nnipa bi a ɛbɛba yɛn nkyɛn ɛyɛ ɛda a ɛyɛ Yawoada, Efiada, Memenda ɛna Kwasiada. Nti nea yɛka kyerɛ wo ne sɛ w'ahobanbɔsɛm nkɔ yie, yɛka w'adwumasɛm, w'awaresɛm, nneɛma ayɛ basaa de ama wo ma wonhu nea wonya abrabɔ no ayɛ wo sɛ nomaduro no wura wo sɛ pɛ baabi na fa ɛtoɔ ntumi ntwa. Nea India spiritual doctor ɛka kyerɛ wo nyinaa ne sɛ wode woakyinkyin, woanante na nneɛma ntumi nkɔ yie mma wo deɛ a, bra bɛpue mu wɔ Kumasi, Ahima Kɔkɔbe 18, ɛda a ɛyɛ Yawoada, Efiada, Memenda ɛna Kwasiada. Pakyɛw pii tie ne tie no yie. Da biara meka, ahobanbɔ papa ɛyɛ kyɛn ayaresa ɛɛ ankorɛ mmienu. Deɛ nti a yɛka saa ne sɛ, Ɛnɛ hwɛ kwan a abayifoɔ de nnipa dasani ɛrefa so. Woadwene sɛ, Ah, abrabɔ deɛ merebɔ, m'adwumasɛm, mereyɛ no yie, nanso kaprɛ ntumi ntɔ me nsam. Barima a me ne no te, ɔbaa a me ne no te, meresom no yie, nanso ɔnhu koraa mpo sɛ sɛbi oo, sɛbi ɛnyɛ adɔ, ɔne ɔbaa mpo na ɛte. Ɛno nti India spiritual doctor ka kyerɛ wo sɛ, mɛntena ase. Yɛtuu kwan kɔɔ India man mu no, kɔgyee suahunu ne nteteeɛ de aba Ghana mu a yɛde reboa adɔfoɔ ne atiefoɔ a ɛretie. Nti sɛ wote hɔ na wo ba na ɔntumi nkasa, ɔntumi nante, aduru saa deɛ yɛse ɛyɛ ɛyɛ fam, yɛse ɛyɛ nsuo ba, Eso ɛhwan hwan? Aborɔfo se optism. Mepakyɛ mu biaɛ deɛ ntee w'asɛm. Wode ansɛ fa bra bɛpie mu India spiritual doctor asoɛ a ɛwɔ Kumase Ahima Kɔkɔben 18. Ɛda ɛyɛ Yawoada, Efiada, Memenda ɛna Kwasia ne yɛtena ase. Anokwasɛm ne sɛ, sɛ ɛyɛ dua na obi abɔ wo, ɛyɛ adutoɔ anaa ɛyɛ agbalagba anaasɛ ɛyɛ tube, nsuo bɛn na ɔde bɔ wo dua? Ɛyɛ apɛɛpɛ, akonoodi, ɛyɛ bɔkyerewa, anaasɛ nimdoko, anaasɛ ɔde tongo, bongo, anaa ɔde akukula na ɛbɔ wo dua, anaa ɔde bɔro, anaa ɔde nsuo bɛn na ɛbɔ wo dua. India spiritual doctor sɛ wobɔ a, yɛne wo bɛtena ase, na nea ɛwom biara ne yɛayɛ ne yɛde ama wo. Ɛsiane sɛ nnipa te ase a, nnipa nsɛe, anaasɛ nnipa wɔ hɔ nti na sɛdeɛ ɛso sɛ bɛnya ado, mmoa wɔ hɔ. Na Otumfoɔ Nyankopɔn na ɛde fa nnipa so ma no de boa ne yɔnko nnipa. Ɛno nti nea yɛka kyerɛ wo nyinaa ne sɛ, Ebia na agodie bi wɔ wo fie, wo maame anaasɛ wo wɔfa yi, wosom no yie. Na wosom no yie na wo sɛ, ah, me ba yi sɛ wasi asom me yie deɛ, menni hwee de ma no, ɔwɔ sɛ mede agyapadeɛ de kyɛ no. Na mmom mmerɛ no soo sɛ ɔwɔ sɛ nka ɔde maa no, wantumi ne wo anhyia, ɛna ɔgyaa wo kɔeɛ. Ɛno nti da biara wobɛda a wobɛsɔre na wabɛkyerɛ wo sɛ, agodie hyɛ ha, sika hyɛ ha, agodie hyɛ ha. Woayɛ ayɛ ayɛ a wo nsa ntumi nka. Nea India dɔkta ɛka kyerɛ wo nyinaa yɛ fua yɛ baako pɛ sɛ bra ne yɛne wo ntena ase. Sika kɔɔ no wɔ hɔ nko ara deɛ a, yɛbɛyi ne yɛde ama na abusua no adi na faahodi atumi aba. Obi wɔ hɔ nso a, wɔabɔ mmɔden atumi atu adeɛ no de aba fie, na mmom adeɛ no ntumi, wɔntumi nhyira so. Wɔpɛ obi ama no ahyira so ama abusua no a, woba India Doctor wɔ Kumasi, Ahema Kɔkɔben Eitima, Otumfoɔ Nyankopɔn adaworoma, yɛbɛhyira so de ama wo na biribiara ayɛ pɛpɛɛpɛ de ama wo. Nea yɛka kyerɛ wo nie, wowɔ. Ɛba wɔ hɔ anaa nua anaa abusua anaa adɔfo bi wɔ hɔ. Adeɛ a yɛfrɛ no sɛ korɔno fitaa a gye sɛ wɔamfa anto hɔ. Akwadaa, ɔba anaa wɔfa ase nti, adeɛ kye a wonam asɛmbere maa so, wonam committee chairman so, wonam sɔfo so, wonam ahemfo so ɛrepa kyɛw sɛ sɛ da biara akwadaa no kɔfa asɛm de brɛ wo. India doctor se brɛ, ebia ne nye n'ani nyɛ ɔno a. Na awerɛhosɛm a ɛwɔ mu ne sɛ, Saa mmɔfra no a wɔyɛ tunturuntu anaasɛ tintirinti no, woka sɛ wɔmmrɛ India dɔkta nkyɛn a, wɔntumi mma. Na mmom nea deɛ ehia ne sɛ n'atare a wahyɛ a ɔnsiiɛ, Ɔwura bɛpue mu, Otumfoɔ Nyankopɔn bɛfa yɛn so na biribi ayɛ bɔkɔɔ de ama wo. Wowɔ ba wɔ hɔ, wɔfa asen wɔ mu sɛdeɛ meka no, na sɛ nsanom paa, nsanom, oh, woboa, ɔnom nsuo koraa na wɔboro dea. India doctor se mɛnha wo ho, mɛmfa nkɔkyinkyini, mɛmfa nkɔnante baabiara, bra India doctor asoɛe wɔ Kumase, Ahema Kɔkɔben akyi, ɛda Yawada, Efiada, Memenda ɛna Kwasiada. Ɛda mbɔ, akasakasa, anaasɛ kuro bi na atu wo dɔfo bi akum mfeɛ bebree, moayaayaayaya sɛ kuro no abayifoɔ twitwa so nam, abayifoɔ de yɛ kanea, abayifoɔ de, wodɛ nea abayifoɔ de yɛ biara no, Ɛma no ɛnhaw ho. Nea ɛka kyerɛ wo nyinaa ne sɛ wo deɛ bra bɛpiem India spiritual doctor asoɛ a ɛwɔ Kumasi Ahema Kɔkɔben 18. Yɛ odu Aisha say love me alone. Wo ne ɔbaa na ɛte hɔ, wo ne bɛɛma na ɛte hɔ, ɛ wode no asua adwuma, wode no akɔ sukuu nan ne ɔsɛ ɔpɛ bi. Ɔbaa no sɛ wonyɛ ne size, ɔsɛ wonyɛ ne ti pɛn deɛ a, India spiritual doctor asɛm a ɔka kyerɛ wo ne sɛ wo deɛ mɛma no nhaw. Yɛwɔ Kumasi Ahema Kɔkɔben 18. Ɛda a ɛyɛ Awada, Fiada, Memenda ne Kwasiada na ɛdi dwuma. Mepaakyɛw mese yɛ odu Aisha say bɛɛma no anaa ɔbaa no ɔbɛdɔ wo nko ara. Love me alone, come back to me Ebia na ɔbaa no tenaeɛ anaa bɛrima no tenaeɛ no, wanya ne hu sɛ ah, nka mesan nya me yere anaa mesan nya me kunu a, nka mepɛ. Wokɔ nante a, anyɛ yie, still woba India doctor nkyɛn a, yɛbɛyɛ nhwehwɛmu no nyinaa de ama wo. Yɛn nhwehwɛmu de ma Otumfoɔ Nyankopɔn adaworoma, ɛbɛboa ne apɛ poma sibɛ ne ɛde ama wo, na wo nsa atumi aka wo yere anaasɛ wo nsa atumi aka wo kunu, mo atena ase asomdwie. Bɛrima a ɔbɛrima awu ɛnyɛ adwuma. Sɛbe kote krawa wotumi di nanso ntumi nwu. Wobɔ sa ne deɛ no koraa deɛ ɔntumi nni. Pakyɛw India doctor ɛto ne nsa de afrɛ wo sɛ bɔ mmɔden a ne bra. Spiritual marriage nneɛma bebree da ɛso basaa basaa. Wowɔ ani yare wowɔ ani problem India doctor se fa bra bɛsoɛ. Ɛyɛ glaucoma ɛyɛ cataracts anaasɛ ɛyɛ ebia scar na aba so ne ne so ayɛ wisiwisi. India doctor se ne number no ɛyɛ 0240 55 3682. Efiada anwummere nnɔnson kɔpem nnɔnwɔtwe biara, yɛtena ase yɛ sunsum mpɛnsɛmpɛnsɛmu. Enti nea ɛka yi na wopɛ sɛ wonya adagye na wotie no yie, na yɛyɛ mpɛnsɛmpɛnsɛmu, na yɛkyerɛkyerɛ, na yɛsua nneɛma na wopɛ bi ahu deɛ a, sane sɛ yɛse sɛ wokɔto sɛ panin bi retu ne ba anaa ne nanafo a, na watena ase afa bi ato kotodwe. Ɛno nti Efiada anwummere nnɔnson kɔpem anwummere nnɔnwɔtwe no ara, ɛberɛ korɔ yɛbɛtena ase yɛ sunsum mpɛnsɛmpɛnsɛmu biara wɔ Kumawu TV, Yɛbɛtena sɛ yɛsunsum mpɛnsɛmpɛnsɛmu biara na adeɛ kye a, woahu baabi a ɛwɔ sɛ wode wo haw anaa w'amanneɛ fa. Yoo, anuanom ne adɔfoɔ, ɛyɛ mo so. Abusuafoɔ, mema wonya no nteɛ sɛ meretwa me ho aba sima. Na yɛakɔ aba yi deɛ, madi kan so aka akyerɛ sɛ India special doctor wɔ fie ha. Nti ntɛntɛm so no, mɛkɔ ne nkyɛn na makɔ akɔma no akɔ aba na afei mabusa no sɛdeɛ ne ho si teɛ. Na afei ɛnnɛ nkɔmmɔtwetwe no, yɛde afiri aseɛ de ama wo. India! Yeah, me nua. Me ma wo adwo ɛmo akwaaba. Yeah, me deɛ. Na efie bɔkɔ deɛ. Nyame adom no mo mpaebɔ yɛ. Yɛdɔ ɔbɔ adeɛ ase na India spiritual doctor ah so yɛn nso te sɛe. Nyame adom no mo mpaebɔ biara ho yɛ paa. Yɛdɔ ɔbɔ adeɛ ase. India ɛne efia da yi deɛ na sɛ dodoɔ no na ɛhwɛ ɔkwan sɛ ɔbɛba. San sɛ woba sɛ deɛ na yɛte nsɛm ase paa. Na yɛate aseɛ nso yie. Na afei no n'akyi no yɛtu hanamɔ nso na ɛɛ ɔbɔ adeɛ afa so aboa adasa. India Wada ma ɛne yɛpɛ sɛ yɛhu sɛ ɛyɛ nokorɛ sɛ ewiase yadeɛ ahodoɔ, ahokyerɛ ahodoɔ, adwuma sɛeɛ, abawuo, nneɛma bebrebee daadaa system nipa fa mu no, tu biribi ta akyire saa, anaasɛ ɛnyɛ nokorɛ? Meda ase bebree Baka. Ma yɛnna Otumfoɔ Nyankopɔn ase, oye, n'adɔeɛ wɔ hɔ daa, sɛdeɛ da biara meka no. Baka, ɛyɛ nokorɛ. Sane sɛ, sɛdeɛ bia meka no, kyerɛwsɛm no ama yɛate aseɛ dada sɛ, nyɛ yɛne honam ne mogya na anya, na mmom yɛne wiem ɔsom mu atumfoɔ ne akabrakyerefoɔ na anya. Ɛno nti na ɛberɛ a Yesu Kristo ɔrekɔ no, ɔka kyerɛɛ yɛ sɛ ɔrekɔ no wɔnnya yɛ wisiaa, ɔbɛsoma Honhom Kronkron ama ne ne yɛ abɛde abɛtena. Na yɛ sɛ otum ɛɛ Yesu Kristo hu sɛ biribi wɔ hɔ paa bɛha ne mma. Ɛno nti na ɛma ɔbaa sɛ, Saa na ɛte deɛ, nea merekɔ yi, mɛma Honhom Kronkron no mu abɛtena, sɛdeɛ ɛbɛyɛ a saa mpɛmpɛnsoɔ no duru a, mobɛnya ano pomasiberɛ. Ɛno nti sɛ wotoɔ na adwuma na woyɛ oo, awareɛ na wɔware oo, yareɛ bi oo, ɔhaw bi oo, ne adeɛ ade, na sɛ wɔn sɛ still baka impact bi a ɛhyɛ da mma. Adeɛ a obiara yɛ a na ayɛ yie, aduro obiara nom a na wɔnya ayaresaa, nneɛma ɛkɔ so ma no adesua abrabɔ mu nneɛma nneɛma yi na nko ara deɛ still ɛda so gyina deɛ gyina deɛ a ɛna baka obi nka nkyerɛ wo sɛ biribi kɔ so okay ne wɔ so wɔ ankasa wɔyɛ de hu ɛnɛ bandam baako ne ne di nkɔmɔ ɛwɔ aburokyire ɔsi dɔkta wobɛgye di sɛ meyare yi buroni fitaa dɔkta ka kyerɛ me sɛ ah mama so ɔyɛ african ɔsɛ ah mefiri Ghana ɔsɛ ah Ɛnɛ Ghana deɛ bɔ mmɔden ara sɛ wobɛpɛ biara na ɔyareɛ deɛ ɛnyɛ saa kwaakwa kɛkɛ. Nti adeɛ bi a ɛda wo so biara adeɛ no wako wayɛ deɛ ɔsɛ woyɛ na nka adeɛ no wotumi nya ano pomasi berɛ na nka nneɛma tumi sesa na ntumi nkɔ sɛ yɛ awaresɛm sɛ awoɔ sɛ adwuma biribi na wohwehwɛ adeɛ bi na woyɛ na ntumi nkɔ yie deɛ abaka ɛnyɛ obi na ɛbɛka akyerɛ wo na sɛ sunsum adeɛ bi bata ho a ɛko tia wo nti ɛyɛ nokorɛ turodoo sɛdeɛ wɔka na yɛnhwɛ ne sei sɛ ɛyɛ nokorɛ turodoo deɛ a ɛneɛ ɛyɛ dɛn ɛna ɛkɔba sɛ obi ɛhaw a ɔwɔ mu no ɛɛ wo a wɔnkaa bi nhyii mu but ɛkwan ade no bɛfa so aba no ebi kura nso a Na ɛnte sɛ sɛdeɛ ebia ɔno nim sɛ wɔ saa kwan no bɛtumi afa so ama no ayɛ abra, nso na aba. Ɛno adɛn na ɛtumi ma no ba saa? Ɔn sɛ baka ne adeɛ nti ni nipa bebree ni ani bebree ni spiritual fathers ɛno nti na otumfoɔ Nyankopɔn no ɔde daeɛso baeɛ ɛnka ne tete no na nka Nyankopɔn esua ne ba ne ne mma ba bɛkasa. Ɛnɛ deɛ Otumfoɔ Nyankopɔn so ɔnyɛ ne saa biem. Biribiara na no afa da esu no ɔno wakasa. Ti mprɛ pii saa nkurɔfoɔ na saa nneɛma wɔn nyinaa to wɔn no yɛ wɔn a wɔn da wɔn ntaa nso daeɛ. Na asɛm no awia wo. Na asɛm no abɔ opusa. Wɔde bɛba wo soɔ na ɛde wadu bunu. Ɛno nti sɛ wotoɔ na sɛ wontumi nso daeɛ deɛ, ɛho nsɛm no yɛ bebrebe. Na sɛ woso daeɛ deɛ, Nyankopɔn bɛfa saa ɛkwan so na ɔne wo akasa. Na ɔne wo kasa a, na wahwɛ India doctor akyiri akwan na ade wo daeɛ so anaasɛ ɔha no ayɛ dɛ abɛda ne apa no kuma si berɛ de ama. Cause sɛ even yɛabɔ odua no, obi akɔbɔ odua no, wobɛtumi aso daeɛ na wahu nsuo no anaa wo daeɛ so wobɛhu nneɛma bi a ɛkyerɛ sɛ a obi de wo kra akɔgya baabi anaasɛ obi pɛ wo kra adi no bɔne ɛwɔ kwan bi so. Nti wọ́n sɛ daeɛ so no ɛbɛyi aba na daeɛ so no ɛwɔ no bebree. Ebi wɔ ebɛtumi aba daeɛ, ɛbɛtumi aba anisoɔ. Obi wɔ sɛ wotɔ nko no, obi wɔ so koraa na abaka ɛnyɛ wɔ ankasa, ebɛtumi abɛsi obi so. Ɔ ɛbɛsi obi so na wɔ sɛ ah wo nua asemasi anaa nipa asemasi sɛ ne mahunu afa ne ho na ɛsɛ watu ho anammɔn. Ɛno nti mprɛ pii no ɛnyɛ ne nyinaa na abɛso daeɛ no anya na obɛtumi aso daeɛ ahu afa ho anaasɛ wankasa bɛtumi aso daeɛ no ahu na sɛ ɛbɛfiti prɛko pa abɔ apini mu deɛ ɛna sɛ wo nua no nso no biribi wɔ hɔ. Saa ne Na ne saa no ɛyɛ ana sunsum fam no biribi di kan kɔ so ansa na epie honam ani anaa? Ɛyɛ saa pɛpɛ. Hwɛ, wonim sɛ sɛ wokɔ India a, ɔho ɔmo wɔ adeɛ bi wɔ hɔ a ɔmo deɛ no taa yɛ pictures. Sɛ ebi ɔwɔ ba bi wɔ akwantuom anaa ne kunu wɔ akwantuom anaa ne biribi wɔ baabi na sɛ ne picture a ɛsɛm hɔ no eyi tɔ ne meaning nko, eyi hwe fam na ɛpae so a ne meaning nko. Ɛwɔ asekyerɛ. Ɛwɔ asekyerɛ. Ɛna eyi tɔ fam na sɛ ɛpae so a ne nkyekyɛmu no nso so ɛwɔ meaning. Saa na aba yɛ Asante ha anaa yɛ Ghana ha. Otumi sɛ ah nante a ɔnante sɛ osi poli benkum anaa nifa no. Ɛyɛ asɛm ko a. Ah me poli deɛ daabi. Wobɛyɛ sɛ ɔkɔ ano asa poli biam. Na ɔsa pɔ sɛ ei sɛdeɛ mɛsi apoli atoa so ɛyɛ nsɛm bebree. Ɛne yɛkɔ Nyankopɔn fa so ne yɛ kasa. Obi wɔ so a ne deɛ ne nte saa. Sɛ bi kura ne nsɛm a ɛtumi gye firi ne nsɛm tɔ hɔ at once. So ahu ɛtumi gye firi ne nsɛm tɔ hɔ na ɛwɔ sign ne bebree a ɛbɛsi nipa no akɔm sɛ ah sɛdeɛ sign si kɔ yi deɛ ɛne ma nkɔ yie. Ɛm sɛ biribi asi fie. Wohu sɛ mprɛ pii no nka ne tete anaa mobile mobile phone ni hɔ no ne yɛ papa no mu wɔ afuom na sɛ hɔhoɔ ba n'akyi a ɔtumi hu. Yɛfrɛ aboa bi sɛ mimina anaasɛ nwansana mu fa no sɛ mimina in short. Obɛtumi aba bɛyɛ n'asom dede saa saa sɛ ah aboa yi osi yɛ m'asom dede deɛ anaa m'asom yɛ me kyiwkyiwi deɛ. Na sɛ bɔfoɔ no no. Bɔfoɔ no no. Ɛno so yɛ adwuma ne nyinaa sunsum afa Nyankopɔn fa so ɛne yɛn de kasa. Na ɛkɔba ne sei a, India, yɛnhwɛ ne sei, na kyɛ sɛ sɛdeɛ woka yi sɛ onipa wonam mpo na sɛ wo nan bonkum wopori a ɛwɔ asekyerɛ, nifa no so poli a ɛwɔ asekyerɛ. Na yɛnhwɛ bonkum, sɛ bonkum poli a obi tumi ka sɛ o na sɛ mebɛnya sika no no, ɛte saa. Deɛ ɛkyerɛ sɛ bonkum taa poli a ɛyɛ asɛm bɔne. Bonkum no. Yes. O taa poli a ɛyɛ asɛm bɔne. Ayɛ te sɛ ayɛ te sɛ ɛɛ mpere pii no obi wɔ hɔ a ɔwɔ hɔ a ne sin a ɛwɔ n'anum wɔtwitwi ne sin but ɔwɔ hɔ a ɔka n'ano bɔ so a ne ne se bɔ so na ayɛ gragra sɛdeɛ nɛteɛ bi gyina n'anum. Ɛsɛ anytime ɔbɛnya saa ade ne sɛ pɛ wahwɛ a adeɛ yɛ owuo anaa ahokyere anaa ohia. Ebetumi ato nso ne sɛn no no. Na nea na ɛteɛ sɛ nipa biara no bonkum gyina hɔ ma ade bɔne mhm. ɛna nifa gyina hɔ ma ade papa. Ɛsɛ negative and positive. Mo ɛno ti na trɛde koraa na wɔtrɛde kɔ nifa a na wumia mu mhm. wɔtrɛde kɔ benkum a ɛsɛ wulusu. Nti saa na ɛteɛ nti benkum ne nifa no ne nyinaa ɛwɔ meaning ɛwɔ hɔ a nipa biara locally no. Ɔwɔ sɛ ɔtumi nya nimdeɛ wɔ saa nneɛma no nyinaa ho. Na sɛ ɔnam na sɛ saa nneɛma no bi to a, na ɔwɔ sɛ obi sɛ ayɛ nneɛma afa. Afa. Okay. Ɛnna sɛ na sɛ saa na ɛteɛ deɛ na yɛ sɛ even ade tɔn mu mpo no, obi tumi ka sɛ ah, meba yi fiti anɔpa tɔ sɛsɛ berɛ ha. Me nneɛma yi sɛdeɛ menim sɛ kɛbɛtɔ afa no yɛntɔ ne saa. Ba na nso saa mmerɛ no obi nso sɛ ɔno wɔ ne nkyɛn no, wayɛ market a na sɛ saa nipa no ohun anammɔntuo bi otuiɛ. Enti na sɛ spiritual no Wadi kan adi dwa dada. Enti adeɛ kye a, apeɛ dada. Nti deɛ ɔno nso antu anamɔn na sɛ ɔno no, ɛɛ sɛ ɔte ara ne sɛ ɔte hɔ ara. Baka deɛ ɛteɛ nie, ɔhu sɛ wotie twerɛsɛm no mfitiaseɛ a, ɔse momma yɛmmɔ onipa sɛ yɛn su ne yɛn nsɛso. Ɛno nti Otumfoɔ Nyankopɔn tetee nɛteɛ. Ɛno menim bɔfo korɔ ɔsoma no ma no kɔte ne te no bae. But saa deɛ saa deɛ yɛabɛte no. Ɔtete ne teɛ ɛna ɔde nwono nipa. Owieɛ ɛna ɔhome nkwa home egu onipa mu. Ɛna onipa sɔre ba bɛyɛ ɔkra te ase. This case no ɛyɛ spiritual process. Wate ase? Wankɔnɛte ama electricity bia. Wamfa battery bi angu nipa dɛsɛn. Nkwa home no a ɛwɔ Otumfoɔ Nyankopɔn no home guu nnipa mu no, ɛna nnipa sɔre ba bɛyɛ ɔkra ateasefoɔ. Ɛne nnɛ me ne wo mmienu a yɛrekasa yi a yɛtie yi ho. Ɛno nti mprɛ pii no, sɛ nneɛma nneɛma bi sɛ, oh, ɛnti ɔka sɛ, wotu ɔnni ba yie, wonni spiritual father, wonni hwee, na hwan na ɛko ama wo? Mɛsrɛ tiefoɔ pii, ɛnɛ kasa no nhyɛ da nkɔ yie saa. Bayɛ na mo de akyɛ. Kɔ bɛyɛ 3, 4 days no. Ɛ ogya ne ti dwane kakra paa, but all the same nipa ho adwuma deɛ yɛnya agye du ɛnda de sɛ ɛbɛyɛ ne deɛ owuo mu nkɔ mu yɛbɛkɔ so aneɛ. Oh, ɛno nti sɛ wohwɛ spiritual background of it na ɔwɔ sɛ nka nipa biara no wotumi nya spiritual father. Nipa biara. Yes. Wohu sɛ nipa biara no, yɛn nuanom a wɔanya wɔn biribi di, ɔwɔ ne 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 lawyer, ɔwɔ ne doctor, ɔwɔ ne mechanic, ɔwɔ ne carpenter, ɔwɔ ne electrician, ɔwɔ ne plumber. Asɛ plumber bi si fie ɔfa ɛfon ano afrɛ plumber no nim adwuma wɔ so ɔkɔyɛ wɔyare ano afrɛ ne doctor na wɔyɛ mu sɛ ɛho sɛ nti mprɛ dodoɔ sɛn ɛna individual no yɛwɔ spiritual fathers a adeɛ bi kɔ so a spiritual father bɛtumi ho abɛbɔ wɔ amaneɛ anaa woyɛ adeɛ wode bɛto spiritual father n'anim sɛ spiritual father sei na adeɛ no teɛ, boa me. Sɛ yɛka sɛ spiritual father, fine, yɛn na yɛde ani nyinaa kɔkɔto asɔfoɔ so, but ɛbɛ sɛ atiefoɔ te ase sɛ nyɛ asɔfoɔ no nyinaa na ɛwɔ ani. Okay, nyɛ asɔfoɔ no nyinaa na ɛwɔ ani. Daabi, owó ani deɛ preaching nko a, owó ani so deɛ inspirational words, ɛfutuo ne saa nneɛma ɛne ɛwɔ bi a sɛ prophet na deɛ ɔmo de ɔmo yɛ sunsun dwuma wɔn ne sɛ ɔyɛ spiritual father. Nneɛma ɛkɔ so obetumi ayɛ na ehunu aka akyerɛw nneɛma ɔka ne tete deɛ ne ɛwɔ ne sɛ abusuapɛni bia yɛ abusua bia spiritual father, cause wo abusua no kwan na odidi ama mo. But in this case no, ɛnɛ ama nneɛma asesa ama spiritual father fo no adwuma na ɔmo yɛ yɛ abusuapɛni ɔmo agya ayɛ all because of sɛ nneɛma baako anaa mmienu bi nti. Ɛno nti nipa bi ato no sɛ ɔni spiritual father, ɔsɛ ɔpɛ bi nnɛ ne kyene ya ɛnyɛ sɛ asɛm bɛtumi ato abere a wonte asɛ na wohunu baabi asɛm no so fa bae. Na India ɛhɔ ma wɔ nipa biara sɛ wɔsɛ adeɛ bi a ɔyɛ biara no, wodi kan ehwɛ sunsum no kura nsa na wapɛ honam no kyɛ kwan anaa? Ya, ɔn sɛ baka wodua aburo a, wobɛtutu fam. Ɔde ahyɛ hɔ. Na de aburo no ahyɛ hɔ. Yɛ kora de esusu akora first kora na ɔmutumi de aburo no gu nsuom asɛ aburo no ani bɛfifi no ne yɛ dua. Ɔbaa ne bɛrima da a, sperms na ɔbɛrima no insert wɔ ɔbaa no womb no, in that process no ɛyɛ spiritual process. Ansa na abɛda hɔ ayɛ bɔkɔɔ abɛnyina abɛda ne ba bosome 9 aba abɔnten. Eti adeɛ bi asunsum dwuma na ɛwɔ hɔ. Eti sɛ woware, wobɛyɛ ayeforɔ, wobɛyɛ adwuma anaa wobɛbie adwuma bi a, what you need to do is also o consult a spiritual man. Oh, ebi agya mepa akyi adeɛ bi sɛ na mpɛ sɛ meyɛ na mpakyɛ hwɛ mu amehwɛ sɛ biribiara da n'akwan sɛdeɛ bɛyɛ kyerɛ nkɔ nkɔfa problem yɛ dɛ ɛmfa ma. Mepɛ sɛ metɔn fos, mepɛ sɛ metɔn ntoma. Mo. Mepɛ sɛ meyɛ aduane tɔn. Mo mepɛ sɛ adeɛ na metɔn, mepɛ sɛ meyɛ no wɔ ha, mepɛ sɛ meyɛ ne sei ne wayɛ hwehwɛm no nyinaa ma wahwɛ sɛ yɛ biribi wɔ hɔ a ɛbɛsi kwan ɛdeɛ na ɔso ɔyɛ na ama saa nneɛma nyinaa sisi yie di ama wo. Ɛnyɛ saa na so manya me sika nti menya me sika na mekɔ akɔyɛ ne mɛyɛ deɛ aneɛ na at the end of the day no, you laugh at the wrong side of your mouth. Ɛgyina sɛ saa no sɛ wodɔ mu so kɔ saa na wohu sɛ adeɛ a mmaa bɛyɛ yi a mɛtu anammɔn yi, yɛaka akyerɛ me sɛ ɛmmoa me ntɛmpa no atwa so sɛ ɛbɛboa wo nso a, saa no ɛwɔ a anammɔntuo bi a ɛwɔ sɛ wotuma nipa no anaa? Ebi wɔ hɔ a wowie a, ɛbɛtumi aba sɛ nea ɔyɛ no ɛnyɛ yie, wɔnkyɛnyi ne nsa. Ebi wɔ so ɛbɛtumi aba mu sɛ nea wɔyɛ no bɛyɛ yie, ne mmom no akwankyerɛ seesei na ɔwɔ so wɔyɛ ne ɛho adwuma ne ɛde ama no ano. Ɛna ebi wɔ so ɛbɛba koraa no ɛkyɛ sɛ ɛnyɛ koraa sɛ ɛnyɛ koraa no ɔsɛ ɔgyae. Wɔn sɛ adeɛ bie no ne spiritual aspect. Wɔn sɛ ɛno nti na this time yɛ preach ama nipa no bebree hunu sɛ ah, sɛ awareɛ koraa no a yɛgye na awia na mmoa. Wɔn sɛ ɔhwɛ nka ne tetetetete no na yɛ Ghana yɛbɛgye awareɛ a. Akyɛ koraa anɔpa 7, 8 yɛagye aware no awie. Agye awie. Ɛnɛ na asɛ suahunu bi bɛbɛ mu at 12, 1. Ɛna nneɛma ho sɛ ampa saa nneɛma no yɛ preach na ɛyɛ. Nti ɛnɛ no deɛ ɔmo nkɔ so asɛ ɔmo gyae. Na ɔmo ware, ɔmo bɛware ntɛm. Efie deɛ na ayɛ ntɛm. Afei deɛ aka mu wia nom de ahyehyɛ so. Nti efie deɛ deɛ awia bɔ so a ɛnyɛ ɛsɛ nneɛma. Sɛ nneɛma. Nneɛma bebree wɔ hɔ sɛ Nkramofoɔ, Asantefoɔ, ɔhefoɔ ware a wɔn taa kyɛ sikyire ne nkyene. Ɛnokorɛ. Tɔfe tɔfe nyinaa ba ase. Ɛno nso wɔ asekyerɛ ho. Yes. Okay. Kyɛ sɛ Nyame nhyira awareɛ no so. Okay. Na awareɛ nyɛ dɛdɛɛdɛ te sɛ nkyene. Okay. Ɛnyɛ dɛdɛɛdɛ te sɛ asikyire. Yɛnkyɛ mako wɔ hɔ. Yɛkyiri. Na sɛ mako bam deɛ na yɛ sɛ ade yɛ ya ɛna yɛ yɛ ko ama mo. Awarefoɔ no. Ana nneɛma ɛda so bɛ mu a yɛsrɛ adeɛ ɛdɛ de ama bɛrima ne ɔbaa no sɛ ɔma awareɛ no ɛnyɛ dɛdɛɛdɛ. Kɔs minim obi a ɔnwareɛ ne nneɛma kɔ yie. Ɔwareɛ no afei deɛ masa ɛnkɔ yie. N'adwuma ɔyɛ nyinaa yɛ basaa. Aduane na ɔno atɔn koraa yɛ basaa. Post na ɔtɔn ayɛ basaa. Biribiara ntumi nkɔ so. All because of sɛ the spiritual aspect na de wɔ mu. Ɔmaa ntumi anyɛ ho adwuma. Ɛna na ada ne saa nneɛma. Okay. Eti na sɛ mpɛn pii no obi tumi ka sɛ metu anamɔ metu ho anamɔ o, nso still a no menhyɛ da hu nneɛma so yi, na sɛ nipa bi a ɔkɔɔyɛ no na nipa no ehu nneɛma wɔ sɛ wɔyɛ ɛde ma no anaasɛ wɔahu tumi a kan yɛ wɔ sɛ nka ɛno ɔde na boa baka no. wɔka no ɔn sɛ obi wɔ hɔ a obiara ne n'adwuma ntumi ntumi sɛ obi adwuma. Obi a wokɔ no hɔ a ɔbɛmo waka w'asɛm, but India spiritual doctor so yɛ ma wo nka w'asɛm. Sɛ nti ɛte saa ne sɛ ɛfrɛ no spiritual diagnosis. Wo diagnose nipa no ara hunu sɛ adeɛ wei ɛna de wei baeɛ, na sɛ wei gyae a sei na ɛbɛyɛ. Eti wobɛka akyerɛ nipa sɛ dabi a meka sɛ yɛ adwuma ɔyɛ a yɛyɛ no, wobɛ sɛ nipa gye wo di a, nipa bi a ba bɛtena wɔ nim biara no ɛpɛ sɛ asɛm a wabɛdi kan aka 1, 2, 3 ɛyɛ adeɛ nipa no ɛyɛ nokorɛ. 1, 2, 3. Nyɛ sɛ ɔbɛsɔre akɔ. Ɛnyɛ asɛm a ɛyɛ nokorɛ turodoo a nipa nim sɛ a nipa ɛkɔ so n'abrabɔ. Ɛkɔ so n'abrabɔ. Ɛhɔ na ɔbɛgye odi sɛ, ah, papa yɛ ampa, mekɔ ama so da ɛwɔ ehu, mekɔ amekɔ ameyɛ kan se kyerɛ me me maame kɔ baabi sei na esi yɛ sei so na ato me adeɛ wɔ esusu. Nti ɛnɛ papa bi ba me nkyɛn ne ne kasa, ɔsɛ, ah, doctor, adeɛ wɔ yɛn ti na me baa ne nyinaa ne sɛ wɔde ne papa de afuo ama no. Na afuo no yɛ kookoofuo na abusua asase, na kookoo no nyinaa ewu na aka baako baako na papa no de maa no sɛ wɔnyɛ na wɔn nkyɛn na ɔyɛ. Na kookoo no baeɛ no, papa no te ase no, ɔmo ankyɛ kookoo no. Eti wei na edimdim ara na papa no efiri mu, na papa no firi no, abusuafoɔ nso ɔmo ba abɛgye edi efiri ne nsa. Ti papa no maa ne tena ase apɛ na ɔka sɛ, agya, ka wakoma to yi kwasebu ɛkɔ so nya nipa bi na atena ase abɔ pɔ pɛ sɛ ɔmo bu kwasɛ na ɔbrɛ tugu. Ɔmo se agyapadeɛ no a wobɛnya no wode kɔma wo yere. Ɛno so dɛ sɛ nka nyɛ m asɛm sɛbe me na mayɛ m'adwuma na watua me ka sɛ no bɛkɔ akɔgoro bɛɛ sibire o, sɛ no bɛwe kyinkyin o, baka sɛ nyɛ w'asɛm. Ɛnokorɛ. Nti meka kyerɛ pini sɛ asɛm no sɛ n'akyi ɔfɔ sɛ doctor, ɛno ntina mba yɛ ebu mu kwasea papa afuo bi a ɔde maa me. Eti yɛ adwuma yɛ esunsum dwuma. Eti nipa ne ba na ɔno tena ase a ɔ expect sɛ wobɛka asɛm baako mmienu a ɛwɔ n'abrabɔ mu de akyerɛ no. Wɔsi afei ɔba bɛtena ase aba bɛka asɛm no de akyerɛ ɔdaa bi na wakyerɛ ne sɛ asɛm no sei sei sei. Afei na ɔno wɔ bi a na ɔde ayɛ dɛ na ɔde aka ho na ɔde ama. Eti biribi yɛ ɔn sɛ yɛ na me nuanom asɔfo bebree tumi ade ano mesrɛ ɔmo paa ayi na wɔpɛ spiritual spiritual nneɛma dodo. Wɔn nso wɔsɔre a spiritual encounter, spiritual meeting, spiritual deɛbɛn deɛbɛn, breaking of the yoke, casting of the deɛbɛn ne nyinaa nyɛ spiritual yɛ a baka ɛnyɛ spiritual no a kooko ne burobe ɛnyɛ saa nsuo mu adeɛ yɛ a. Ne nyinaa baabi faako. Ne yɛde daadaa yɛ asɔre ma, but nea ɔsɛ ɛte ase ne sɛ ɔno Otumfoɔ Nyankopɔn yɛ yɛkasa against spiritualism. Ɔno no ankasa ɔyɛ sunsum o, ɔyɛ honhom. Eti sɛ ɔkasa tia spiritualism spiritual nyɛ sɛ ɔkasa tia Otumfoɔ Nyankopɔn, kɔsɛ Otumfoɔ Nyankopɔn ohun ne sɛ ne te wɔ flesh yi bi o, ohun ne da ɛka ne tete no kora na ɔba ne yɛ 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 nananom bɛkasa that ne ɔma te sɛ ɔba a ohun image no in a shadow form a ɛkyerɛ sɛ esunsum mu adeɛ. Na ɛnɛ na ɛnɛ yɛpɛ sɛ amanfoɔ te wɔn sɛ first. Na ɛwɔ nsɔre bebree na wɔn mpɛ all night ne fasting ne ɛnɛ saa nsɔre no nyinaa ɛyɛ bi kɔsɔ wɔn sɛ sunsun dwuma no ɛyɛ adwuma wɔ nipa abrabɔ di akotene di akotene na nipa bi aso hia sunsun nneɛma no esan sɛ ɔmpɛ sɛ ɔbɛtɔn n'asɛm bɛfa n'ase ɛnɛ hwɛ woanyɛ waware ho adwuma a sunsun no ebegu. Ɛ wo ne bɛrima na ɛte, wo ne bɛrima no akasa, wo ne ɔnim sɛ bɛrima no bɛwaa wo. Ba me papa bi na ɛka sɛ ɔse bɛrima bia ne yere ɔbɛwaa ne wɔ ne tirim. Mo wobɛfa yere nso wɔ tirim. Saa ɛno nti wo no a wofi sɛ bɛrima no deɛ o oh, wokɔ nsuo woto no ataareɛ woboa no biribiam woha ne sikasɛm ɛno na ɛma aware o wo deɛ ne sɛ sunsum mu no wobɛyɛ bɛrima no ho adwuma ama no aware wo ɛwɔ sunsum mu honam ani aka no wobɛnya w'ade aware woanyɛ no wopɛ ato ne nneɛma ɛɛ tam no si akɔnkɔn ɔbɛda a bɔ no pampers fa feeding bottle hyɛ n'anum baka ekosi aga saa sɛ sunsum adwuma na wɔn wonyɛɛ ɔn sɛ yɛkɔda anadwo yɛbɛto ɔfa nneɛma ɛbɛsi day time ne nyinaa no sunsum no yɛahyehyɛ awie nti nyame yɛ adom ɔkyena 6 o'clock kɔ na ɔbɛwu yɛahyehyɛ yɛbɛhyehyɛ no anadwo yi ɛsi awie neɛ yɛbɛwia ne store mu nneɛma ebe ahyehyɛ no anadwo yi nea ɔtu kwan bi a ɔkɔ akɔnya nkwanhyia yɛahyehyɛ no nyinaa anadwo yi eti wo deɛ ne sɛ wobɛbɔ mpa yɛabreki saa nneɛma no nyinaa ɛyɛ sɛ adeɛ kye a ɛbɛto nti ma yɛmfa sunsumsɛm ɔn woyɛ na mede mempɛ sunsun sɛ mempɛ sunsun na hwɛ wabrabɔ da so teɛ baka woda so gyina wɔ abc woda so gyina wɔ baabi a wogyina ɛno sɛ ɛma mo ate aseɛ sɛ sunsum dwuma no ɛyɛ adwuma papapapa na wohu ne ntɛm a ɛma wabrabɔ so yɛ dɛ ɛsi wo yie ɛma nneɛma so kɔ yie ɛde ma wo sɛ yɛ awareɛ afa mu ɛyɛ sunsum dwuma wɔ sɛ woyɛ ɛyɛ adwuma sɛm a woyɛ sunsum dwuma wɔ sɛ woyɛ osikasɛm hwɛ sika ho woba ka deɛ sɛ wode kuma sɛ woantena kurase da yɛyɛ tena kurase no yɛwɔ prɛbuo bi hɔ a yɛyɛ a ɛdu berɛ bi ɛma kwan a ne yɛta kɔ yɛ kuro oh, masa na wotwe baako na wotwe so wobɔ prɛbuo ketewa bi saa yɛde tonton na yɛ na wode anoma ahyem anoma no yɛwɔ times wɔ hɔ ɛne ɛwɔ atoro hweɛ ɛne ɛwɔ apepewa akyem akyem nka ho akyem nka ho ɔhyɛ pirebuo na ade ne kɔ nwura mu mhm. na wayɛ apa bi sɛ na ade aduane bi agu so eti anomaa ne hyɛm no obeso pipipipiw saa sɛ onuanom mmra te onuanom bɔ mbɛn ma yi sɛ ɔmo ba bɛyi no na ɔmo abɛhyɛ na apa wɔn mo na ɔkɔka ho mo ɛsɛ ade abɛkɔ a wamfa anomaa nhyɛ no wonya bi nkyi no mhm. eti nipa bi asɛ woyɛ sika dwuma a ɔsɛ wonya baabi a wode sika bɛto na wokɔ abɔntene anya sika wode abɛto saa adeɛ no mu na saa adeɛ no ayɛ te sɛ anoma no watwe onua bɛka ho but onipa bebree wɔ hɔ a ne sika a obɛnya no sika ne nua no ɛmɛto no ɛnna ɔkɔ adwuma nyame nkyɛn de onya 100 Ghana ɛna ɔde bɛɛ fie ɔde bɛɛ fie ɔsɔrɔ anɔpa no ɔyi 20 Ghana bɔ akɔnma wɔyi 10 cedis akyɛ ama nkora no kɔ sukuu aberante pa ɔnso de 10 apɔdwɛ eti aka 60 Ghana cedis ɔde ato hɔ knowing very well sɛ dɛ ɔkɔ so no nya bɛyɛ 50 anaa 20 a ɔbɛsan de bi ayɛ dɛ abɛka na ɛsiane sɛ sika no akwankyerɛ nna so nti no sika ne ba no wamɛto ne nua sika so wamɛto ne nua wonya sika da ɔsɛ tɛm bia sika na wanya no ɛsan bɛto ne nua ne sɛ wɔn sɛ ampa ano yɛ dɛ ɛɛboaboa eti yɛ wɔ adeɛ wɔ hɔ a yɛyɛ ayɛ sɛ obi wɔ ɔtɔn adeɛ baabi a ɔtɔn nneɛma na ɔde gu yɛ wɔ adeɛ ɔsɛ kwankyerɛ ɔsɛ yɛ no ɛɛ rɔbo sɛ bucket okura o sika yɛ ɔmaa no bi wɔ sɛ ɔmo odwom wɔn tɔn nneɛma na ɔmo bag ɔmo ayi bi bɔ ɔmo anim waste bag yes ne nyinaa wɔ adeɛ wɔ hɔ a ɔsɛ woyɛ yɛ sɛ anatɔ no ɛyi ɛdɛ de bɛhwɛ sɛ mɛsi atɔn adeɛ pa atɔn adeɛ bɛyɛ 100 million no watɔn adeɛ bɛyɛ 10 million no ɔba bɛka ne nu 1 million ah sika yi anyɛ sɛ man yi koraa bɛgyina ka ɔne ne yere kɔ ntɔ adeɛ bɛyɛ 2 million wode fa sɛ 2 million obi antɔ bi koraa na ɛde ne sika yi ka 1 million wo baagi no sɛ obi antom obi kura tim de sika kɔkɔ to dɛ sika na ɔde akɔ akɔto dɛ no kulu believe sɛ ɔbɛsi sɛ ɔkɔ akɔfɛ sika ne sika no so ate sɛ last week ha mmaa bi deɛ si saa mo ma ne yere ne ne mma nyinaa kɔ mu kurom still na sika no da so yerayera ɔne dɛ na ɛbɛne na ɔnya mfasoɔ ɛbɛne na adwuma no akɔ n'anim. Ɛno nti baka sɛ yɛ adwuma na woyɛ, ebi sɛ ɔyɛ teacher adwuma koraa no a, ɔsɛ onya akwankyerɛ. Ɔsɛ sika na wagye bosom yɛ pay na wagye yɛ no, ɔsɛ bi ka na next month pay na abɛgye wode abɛka ho. Woso deɛ wonya sika no bi a, sika no ansa bi ntumi bɛka ho. Nti sunsum no deɛ, ɛyɛ adwuma wɔ baabi. Abusuafoɔ, Time with India Spiritual Doctor ɛna yɛne no ɛredi nkɔmmɔ no. Na nsɛm deɛ, sɛdeɛ wankasa w'ani gu so a wohwɛ no ɛne sɛdeɛ ɛrefa w'asom no wankasa no, megye di yie sɛ wate nsɛm bi ase paa. Na India Spiritual Doctor, sɛ ɛba no sɛ ahobammɔ paa, mepakyɛw fo ne kyerɛ mu wɔ Ahenema Kɔkɔben na papa no ɔmmoa wo paa. Anaasɛ wowɔ abɔfra ketewa bi, ontumi nkasa anaasɛ wontumi nnante a, mesrɛ wo, ɛyɛ India Spiritual Doctor ɛna mekamfo de ama wo paa. Ɛyɛ ɛdam ɛna asi abusua mu a, mesrɛ wo, fo ani kyerɛ mu wɔ Ahenema Kɔkɔben, India Spiritual Doctor, na afei papa no wɔne abusua montena ase na afei wɔmfa nneɛma ngu akwan mu, na nneɛma bi a ɛrekɔ a ɛnkɔ yie no, wɔtumi ɛsɔ ano de ɛma wo. Saa nso na sika kɔkɔɔ bi ɛna mo nana bi, abusua a mohwɛ me no, mo nana bi agya sika kɔkɔɔ bi wɔ fie sɛ ɛberɛ wei deɛ ɛyɛ berɛ a mobɛtumi afa sika no na gyidie nso aba abusua no mu no ayɛ dene sɛ bɛyɛ a mo nso saa sika kɔkɔɔ no bɛtumi afa. Mepamkyɛw, moma mo nan mmɔ mo to na monkɔ India Spiritual Doctor aso ɛyɛ, na afei papa no ɔne mo ntena ase na ɔmfa sika no ɛmfa ma mo sɛ bɛyɛ a mo nso bɛtumi adɛn ɛdi yie paa. Sɛ galamseyfoɔ mo nyinaa no, ebi afei ɛna wanya asase bi, ɛwɔ sɛ wohu sɛ asase a me nsa kan sika kɔkɔɔ wɔ so anaasɛ sika kɔkɔɔ ɛni so. Ɛnɛ yi mekafo India Spiritual Doctor ɛde ama wo paa. Ɛyɛ ɛtwerɛ yadeɛ, mesrɛ wo, sɛ yɛatɔ ama wo sunsum mu anaasɛ deɛ ɛmfa wo no, ɛna dodoɔ a ɛdi mfie dodoɔ a ɛdi, ɛyɛ India Spiritual Doctor na mekamfo ɛde ama wo paa. Eku dada ekuro bi ɛtɔ hɔ nyɛ nnɛ, mepamkyɛw, bɔ mmɔden ne kɔpie mu wɔ India Spiritual Doctor aso ɛ, na afei papa no ɔnhwɛ na ɔntu aseɛ ɛmfa ma wo. Ɛwɔ awuo ama awuo asi abusua mu ahensɛm, akonnwa bi atɔ ɛyɛ wo dea, nso abusua panyin se ɔmfa akonnwa no mma wo, yɛde ama nipa a ɛnsɛ mfata sɛ ɔdi akonnwa no. Mepatwɛw, ɛnyɛ kwaakwa saa, ɛyɛ biribi na ɛkuta mu. Nti bɔ mmɔden na fo ani kyɛ mu India Spiritual Doctor. Wode hyɛ bi na atɔ nsanom tu tenten mu a, ɛyɛ India Spiritual Doctor. Dwunso kurobo panyini a wohwɛ me anaasɛ abɔfra ketewa bi a wowɔ ɔda a na wadwonsɔ, mesrɛ wo, ma wo nan nyɛ ntiantia wɔ India Spiritual Doctor aso ɛyɛ Ahenema Kɔkɔben 18 mu. Maka akyerɛ wo sɛ Ɔboase ne Kumase kwantempɔn no so, ɛhɔ na India Spiritual Doctor ɔwɔ. Woduru 18 mu a, wo nsa nifa so signboard si hɔ kakraka, nipa nsa da mfimfini, awia da mu, ɛhɔ na India Spiritual Doctor obutu a ɔbɔ adwumaden de aba Ghana, Kumase ne Asanteman nyinaa. Na ɛnyɛ no nko a, obi bɛka sɛ, ah, sunsum nsɛm nko ara na India Spiritual Doctor ɔyɛ wɔ n'asɔeɛ hɔ a, daabi. Honam nso ka ho, sɛ bɛrima, ɔbɛrima afɔm ayɛ ketekete, egya nnim, wotutu a ntumi nkum aboa, wo nkwammoa nyinaa ti atete, ɛyɛ India Spiritual Doctor na mekamfo de ama paa. Gonorrhea, anaasɛ bɛrima, ɔbɛrima atwe ayɛ feaa, ayɛ sɛ ngo ani no, ɛyɛ India Spiritual Doctor na mekamfo de ama wo ɛnɛ anwummerɛ yi. Stroke anaasɛ kɔmpɔ paa ne nyina ɔtu aseɛ de ama wo ɛnɛ yi. Ebi wɔ so a, menkɔ mfa yɛmfa sekan nka wo, ɛyɛ aduro kɛkɛ wɔde bɛma wo ne nyinaa anane afiri hɔ na wo so atumi dɛn ade wo ho paa. Do as I say, love me alone, ne nyinaa naso ɛyɛ wokɔ a ɔbɛhwɛ na waboa wo paa. Na ɛda a ɛyɛ Yawada, Efiada, Memeneda na Kwasiada. Yawada, Efiada, Memeneda na Kwasiada. Anɔpa nnɔnson de kɔsi anwummerɛ nnɔnnan na India Spiritual Doctor wɔde pon firi ɛyɛ n'asoɛeɛ hɔ. Nti hyɛ no nso paa ɛma me. Nti ɛnnɛ yi numbers no hwee screen ase ɛgu hɔ. Fa mu biara na yɛpon a wafrɛ India Spiritual Doctor na afei wo ne no adi nkɔmmɔ, na afei wo haw no to wo bo ase kyɛ mu ɛfa kyerɛ no na ɔmpɛ ano pasiberɛ ɛmfa ɛma wo paa. Na India, Ɛɛ, sɛ na woka no, sunsumsɛm a yɛreka yi, yɛnim sɛ woama yɛate ase sɛ ɛdi nnipa asenem akotene paa yie a yɛntumi nkɔnya hɔ da bi biara da. Na woka asɛm bi sɛ obi tɔn adeɛ a, ansa na adeɛ nkye no, na sunsum mu deɛ ɛsɛ sɛ si na ɛsi awie. Enti yɛmfa no sɛ sɛ awadeɛ mpo awadeɛ, sɛ nipa no tu anamɔ, obi bisa sɛ ɔretu anamɔ sɛn? Ɛno sɛ nipa no ba a, Wofrɛ bɛrima no kra, sɛ ɔba na bɛba a, wofrɛ bɛrima no kra, na woabusa bɛrima no sɛ, Asomasi anaasɛ ɔbenten sei, sei na wode ato n'anim, na mmom wo Kwaku, Kofi, Kwabena, wo kra a wogya me ne wo kasa yi, ɛyɛ nokorɛ sɛ ampa sɛ ɔyɛ wo sɛso boafoɔ, anaasɛ mennim kwan a mofa so a moyɛ adwuma no a? Baka, meda ase bebree. Baka, wonim biribi? Ne adeɛ no te nie. Ahonhom bebree na ɛwɔ wiase. Nnipa a yɛwɔ wiase yɛyɛ bɛyɛ 7 point enu 8 billion. Na uh, sɛ wohwɛ ahonhom a ɛwɔ wiase a, wɔn yɛ more than trillion. Paa, wɔn dɔso kura kyɛn nipa. Yes. Ɛno nti mpere pii no, yɛn na yɛwɔ adeɛ bi a ɛkyerɛ ɛma amanfoɔ te aseɛ sɛ, tɛm biara no, nipa okra no ɛyɛ sunsum mu adeɛ. Wontumi mfa aduane sɛ mede aduane wɔ deɛ mede fiidi me kra. Adeɛ a ɔkra no ɛpɛ ɛyɛ sɛ wobɛma no akwankyerɛ ano ɔden na wayɛ sei. Okay. Nyɛ saa ɔkra no pie anadwo a na ɔsɛ ɔkɔpɛ biribi papa de abrɛ wo a, ɔkɔhyia nipa bɔnefoɔ ɔtumi kye no. Ayɛ te sɛ anomaa anaasɛ akranteɛ. Wawo ne mma agu fie na ɔpie anadwo akɔpɛ aduane aboɔ abrɛ wo na wakɔhyia abɔfoɔ. Ɔmma biem. Mmoa no aka no. Na mmom no, sɛ ɔrekɔ na akwankyerɛ da no so a, ɔbɛkɔ abɔ atrɛ fidie no de aduane abrɛ ne mma. Saa nso na nipa biara yɛ dɛ yɛteɛ. Enti ansa na adeɛ bɛkye no, na sunsum dwumadie no nyinaa adi kan akɔ so dadaada. Nea ɔsɛ si Nyame yɛ adeɛ ɔkyena nɔpa no, anadwo 12 o'clock, ne nyinaa yɛbɛhyehyɛ ne nyinaa agu table so. Nti adeɛ kye a, wei bɛsi wɔ ha, na wei asi wɔ ha, na wei asi wɔ ha. Ɛno nti na mpanimfoɔ se, Sɛ adeɛ kyerɛ sɛ yɛante asɛm foforɔ a, yɛkyiri. Yɛkyi, anaasɛ Sɛ so mahu sɛ sunsum dwuma no, ɛwɔ hɔ a ɛreyɛ adwuma, na gye sɛ na nnipa binom na ɛrebɔ mfuturo de gu yɛn ani. Ɛno nti yɛma ahwɛfoɔ ne atiefoɔ te aseɛ ne sɛ, ɛnnɛ awiei mmerɛ mu a yɛwɔ yi, sunsum dwuma ɛyɛ adwuma papapapa. Ɔn sɛ baka Mprɛ pii, obi wɔ tumi sɛ, ei, ɛnɛ de Nyame ayɛ m'adom o, efie a meekɔ yi, nka nyɛ adeɛ bi sɛ mekɔ hyia, anaasɛ mekɔtoo sei na mekɔhyia ɔpanin bi sei na sei a, nka nnɛ asɛm bi sei na ɛtoo me. Nyankopɔn hunu sɛ daabi, nipa asɛm sɛ baabi a wɔrekɔ no, mesoma bɔfoɔ bi ama no akɔhyia no agye ne nkwa. Nyɛ saa baabi a ɔkeka kɔ kɔ akɔhyia owuo. Ne Nyame atu saa abɔfoɔ no aso. Menim obi a ɛyɛɛ n'adwuma bi, Na nkɔmmɔdidie mu ano ɔkaa sɛ, Dɔkta, mmerɛ bi mekaa sɛ mereba wo ha. Na mereba no ara na mehyia ɔpanin bi. Menim ne da, ɛna ɔka kyerɛ me sɛ, wonni hɔ no. Na me sɛ, ah, papa menim wɔ, mekura mehyia wɔ ankyea. Na ɛdɛ na bɛka kyerɛ me sɛ, mhm. sɛ ɔno ankasa ne fiefoɔ abayifoɔ na ada ne ho sɛ ne bɛyɛ ɔmma. Sane sɛ asɛm bi tu bɛyɛ dɛn? Ɛbɛte. Eti sunsun dwuma no deɛ ɛwɔ hɔ bebree. Mmerɛ bi maka ne ha da sɛ maame bi firi Western region na ɔba yɛn nkyɛn. Nti ɔreba no ara na ne fie abayifoɔ sɛ ɔduru tan no mu ɔmmɛyi no ahwɛ ɛhɔ no. Ampa kaa na ɔde ba no ɛbɛhyɛɛ tano no nkyɛn ɛntumi ahwe tano no na asɛm atumi asi. Wei nyinaa kyerɛ sɛ sunsun nneɛma no ɛwɔ hɔnom. Nti sɛ ɔto na sɛ ɔso wonyi sunsun nneɛma nni di a, ɛna nsɛm bɛto a wonte ase. Wonte aseɛ. Excuse me. Ɔmena so anka bi nhyɛ mu. Anka bi nhyɛ mu. Ɛnti ɛnɛ no yɛpɛ sɛ adɔfo ne atiefo nyinaa te ase. Yɛ osunsun no ho adwuma yɛ ɔyɛ sunsun ho adwuma yɛ osunsun a na ɛbɛtwe nneɛma de abrɛw. Wɔn sɛ mmerɛ bi akɔda te sɛ wufuo. Eti anadwo na okra no wɔpie. akɔpɛ nneɛma papa de abrɛ wo. Nea ebusa wo sɛ, okra na epi akɔpɛ nneɛma papa de abrɛ wo no, okra ne ho ɔden sɛ obetumi akɔ fight no anaa? Cause ɛte sɛ force yɛtu agu hɔ. Mhm. Obi a ɛpere yi nea ɛfɛ. Okay. Ɛde akɔfi akɔhyɛ. Eh, first selection. No. So ɔmo yɛ ɛyɛ ɛyɛ fɛn sɛ so a lɛni fɔ ɛka sɛ babies anaa wɔka sɛ children sɛ dɛ nketewa no ah. sɛ nkwadaa nneɛma so a amaamefo no obi a ɛpere yi bi akɔma ne deɛ ofie nti obi a ɛpɛ deɛ ɛfɛ saa na ɛteɛ wɔn sɛ wɔn afa sunsun nneɛma nni agorɔ ne hwɛ okunu okunu ana fɛ saa paa wɔn ti ho gyae woka sɛ na bɛma ebu kotodwe no ɔpa kyɛw ɛsɛ deɛ nneɛma gye nserepe ɛsɛ deɛ ɔka bɛ Maame bi asɛm a ɔka kyerɛ me werɛ ho yie. Ɔse sɛe. Ɔse first ne kunu ɔfira adwuma bɛrɛ ɔka sɛ ah me wura ɔbaa bɛ ne na tew front yi na ɔbu kotodwe alo mo me pakyɛw ɛyɛ me yere ɛyɛ m'adwuma mu wɛka bi. Wɔse ɛnɛ deɛ Obisa ne yere ne kunu a sɛdeɛ bɛsi ahwehwe ne sum no oh. abutubutu no na sɛ kura asɛm ɔka sɛ ah sɛ me girl no nti deɛ ɔna gyina hɔ yi. Na sɛ biribi asi no no. Mo ɔyɛ sɛ ah Jesse Kwaku Jesse nti wo paa na wo kasa asɛm ɔkyerɛ no ɔsɛ ah ɛyɛ mi ana dɛ nhu mi ana. Na wo yɛ hwan meka wo yɛ hwan. Ɔbɔ ne din mi maame asɛm esi ba ɛna meka saa asɛm no kyerɛ. Mesi girl na ɔka no asɛm so ɔyɛ me girl a Eh. enti deɛ na abɛyɛ. Ɛnɛ si bebree. Ɛnɛ bɛrima bi wɔ hɔ a masa. Sɛ ɔkɔ kasa ne girl sɛdɛ bɛrima no bɛsi abo sister no koraa bɛnu. Enti ɛnyɛ kwa. Enti sɛ woware nkɔ yie woyɛ adwuma nkɔ yie woyɛ ne nyinaa hwɛ baka wosɔre anɔpa 6 o'clock na akɔ bie wɔ adwuma. Wobie wobɔ mpaeɛ kama waprapra hɔ nyinaa yɛ neat, customers ɛba wosere and still customers nso ɔmo mma. Wɔyɛ adwuma 10 years, 20 years, brown baako ntumi ntwa na ati wɔyɛ dɛ wɔn sɛ mmerɛ bi twaa mu woka bi kyerɛ sɛ ɛy me papa paa deɛ ɔyɛ kɔhwini o adan a yɛsi Kumase plot na ne fo, yɛsi Nkran plot na ne fo, yɛsi Sunyani plot, Tamale plot, Techiman plot, Nkoranza plot, yɛsi Somanya plot, yɛsi Koforidua plot, Tema plot ooo fofofo. Me papa ntumi antɔ bi. Hwɛ me papa adamfo bi kɔ ɔtɔ bɛɛ fɔ. Wɔn nso wɔwɔ ba o, wɔnhwɛ ne yie a wɔyɛ bɛka kyerɛ sɛ mo time koraa na plot yɛde kyekyɛ na sɔre kɔ ahemfie koraa kɔ gyi bi no koraa o sɛ wɔni ha. Because dan kwama bi no ɛne sika a yɛte de tɔ plot no, yɛn ma no bɛka sɛ ah, sɛ nyɛ sika biara o. That time koraa de baako ntumi antɔ bi so ɛsɛ cement yɛ 50 cedis o, ɛsum ne bɛtwa ne yɛ sɛ 1 cedi ne 10 pesewas, ɛsɛ bɛyɛ kra na 200 Ghana cedis. So deɛ na wɔyɛ wɔ abrabɔ watena se atwɛn akyɛ debi ameka sɛ wokɔ asɔre, sɛ wokɔ bosom bi so, sɛ wokɔ kɔnfo bi so na ɛsɛ nneɛma ntumi nyɛ yie ma wa baka gyae. Saa. Ah, mi sɛ mekɔ asɔre one year, 2 years na mi ntɔ ɔka mi gya asɔre no kɔ. Okay, na sɛ hɔ ne mmoa wo. Ɛmmoa mi. Ɛmmoa mi kɔ ma kɔ saa one year, ma kɔ saa 2 years, ma brabɔ impact bi ɛmma mu. Nti na sɛ ne sɛ nipa no sɛ ɔpa n'ase no asɛ ohun biribiara ɛwɔ sɛ ɔsesa nanam ntuo. Ɔsɛ ogya because asɔre no a wote aseɛ no kora no ɛturo kora mpo bɛma Nyankopɔn kora san abɔ koto because asɔre no a wotim no yɛgyegye ayi light bill ama wa wadi baka ɛ oh ɛ serious baka ɛsɛ na obi bɛdi light bill no na ne ho kyere no oh baka mpa ti o wɔn wɔ bi a sika wɔn de bɔtuma wɔdi light bill da. Dabi dabi, ebi nsi da. Wɔn wɔ bi a sika wɔn de bɔtuma wɔdi water bill. Ebi nsi da. Sika no de ma na sɛ na ɛho sɛnti si teɛ no wɔde bɛto ɔsaa pɛpɛɛpɛ. Ɛno ti na sɛ obi ɔho minim fie mu a sɛ ɔkɔ na kɔmisa so me bɛɛ maa bɛto osi mi nfɛ gye ɔsɛ fɛ gye na ɔbɔ obi di tɛ fɛ gye ɔno ade o onim sɛ ɔno de sika no ɛte sɛ asɔre wɔn obi a ɔyɛ treasure anaa financier ɔsɛ dɛn a wɔahia ni da. Dabi dabi dabi. Wɔn de ma hia ni ɔbɛdi ama. Obedi ma. Mo eti ɛbɛma sikani sikani deɛ ɔnni ɔno kora bɛsan abɔ asɔre ne bosea wate ase. Ɛno nti sɛ wokɔ asɔre ɔno ɛbɛyɛ yie na wote hɔ, ɛbɛyɛ yie na wote hɔ. Eti ahokyerɛ nti wobɛdi asɔre sika ama onim agu ase. Ti tu anamɔn. Tu anamɔn. Oh, true, because meyɛ ɔbaa, asɔre na mekɔ, spiritual marriage bɛyɛ 10 years, 20 years spiritual marriage ha na ɛha me baka mete wɔ pɛ dɛ mɛgya asɔre no. Matena asɔre bi 20 Ebi years. nso bɔ mpa yɛ. Mo na mekɔ asɔre na mo 22 years awareɛ na ɛde me kɔɛ. Matena mu saa akɔnya 30 years, 35, mekɔ 40 years, menya asɔre na menyɛ dɛ ade asɔre na ɔsɛ ɛsɛ wogyae. Megyae. Because wohu hwee nsakra biara firi mu ma. Megyae akɔ baabi a fi sɛ menya mmoa fie kɔ menya mmoa fie a mɛkɔ akɔ bɛseɛ akɔ bɛka sɛ sɛ yɛde Bible ne sika si wɔ bɛyi deɛ ɔsɛ ɔmɛyi sika am sɛ ɛ adɛn ɔsɛ doctor hwɛ meyi sika a na mede bi akɔtɔ Bible. Ɛno ara no. Sɛ ɔsɛ de bi ase sisi. Ne deɛ na sɛ ne nyinaa mu no nipa nte aseɛ sɛ yɛdada setere mu abrabɔ na yɛbɔ ne nyinaa no adeɛ bi a ɔsɛ kurom a woyɛ biara no sunsumsɛm nka ho a ɛnyɛ yie. Ɛni sɛ adwuma mpo na wo bi a ɛwɔ sɛ sunsum no yɛgye tum ansa. Wɔn sɛ bɛka wei a meka sɛ yi me nua sɔfo bi etie mi, yɛn nyɛ yɛ gyidifoɔ, yɛ Nyame nipa. Of course. Ne etie nie yɛsɔrɔ mmerɛ yɛmmɔ mpa yɛmmɔ mpa ɛyɛ deɛ asɛ kyerɛ yɛmmɔ mpa yɛ sunsum adwuma. Wɔn mo bɔ mpa sɛ Otumfo Nyankopɔn hu mmɔbɔ no wɔ adwuma sɛm nkɔ yie, waware sɛm nkɔ yie, ɛka bi ɛda wɔn mu ntumi ntua advance yɛ aso ntumi ntua asase bi a ɔkɔ akɔgye mfe bebree ne ntumi nsi wɔhene no ama ɔbɛyɛ 6 months ana wɔyɛ ɔbɛgye asase no atɔn. Eti in the process sɛ wɔbɔ mpa Nyankopɔn nyɛ wado na wɔbɔ mpa ɔbɛgye ne nyɛ dɛ esunsun mu adeɛ no kɔ Nyankopɔn ɔnfiri soro nfa sika ne mu ɔbɛfa wɔ adwuma kwan so abie adwuma ma sika aba. Wɔtumi ɛnyɛ sunsun dwuma. Ɛgya ne deɛ ɛka sunsun mu asɛm sɛ mo kasa tia. Ɛno ne wo nan na wote hɔ no. Ɛnti sunsun dwuma ne deɛ ɛyɛ adwuma sɛ wopɔ sɛ wompɔ, ɛyɛ adwuma na ɛgu so ɛyɛ adwuma na ɛnyae so da. Hwɛ, abayɛ bi baa me hɔ, ofiri Akra. Wopie apɛrɛ m hyɛ T-shirt. Wosɛ sɛ T-shirt na mehyɛ taa yɛ adwuma. Ɔyɛ no wɔpie na ɔne ne nua baako sɛ ɔmyɛ guest tere maa no deɛ sɛdeɛ Lizzy kan no nyɛ ɔno a man bi ɔte hɔ simple bi na slippers bi. Ɔmo akɔfrɛ girl no ke na wo ifa na kyerɛkyerɛ basaa me yɛkɔsi yɛ yaba man no ahema kɔkɔbe baabi akyerɛ yaba hɔ ne ɛba ɛma no ɔhyɛ T-shirt na slippers bi na mehu ne yɛ nwumura bi saa. Ɔsɛ ah, nana deɛ saa o, ɔno a ɔno a Saa na ɔfa ne ho. Saa na ɔfa ne me ɔba ma soɛ menhyɛ suit o. Dabi, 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 dabi. Tumi ɛni suit. Dabi. Direction a wɔpa ma adwuma ayɛ yie no, obi wade a ɔgye afiri wo nsam no, edua no a yɛabɔ wo no, yareɛ no a ɛda wo so no, spiritual marriage no a ɛda wo so no, ɛhaw no a ɛda wo so no, awoɔ na wonya ho no, ɛni suit mu. Dabi. Na nka suit akɛseɛ ɛwɔ ayi nka ɛkɔdu baabi. Ɛhɛn, na emu deɛ nso anka wontumi ntɔ. Mo wonim nansɛn nkurɔfoɔ bi Volta hɔ baabi, nkura bi kɔka nsuo, nkɔdwane nsuo, kɔkeka nsuo. Mo ekurom asɔfo bɛn na akɔ hɔ? Obi tumi kɔ no ɔwuro ne suit no ɛne gagagagagagagaga. Asɔfo Ghana, asɔfo nyinaa kɔ. Nkura na nsuo fɔ ɔmo ampie ɛhɔ a na ɛkɔfa ahyena ɛna mpanimfoɔ gye de gu nsuo mu arɛrɛrɛarɛarɛarɛarɛ na nkura na apiepie wɔn. Mentwa no n'ano koraa, ɛyɛ ɔfe so ɛyɛ a. Mo sɔfo na nsuo ne fa. Sɔfo na nsuo ne fa. Mo. N sɛ asɔfo no dodoɔ no akora akɔ akɔ bɔ mpayɛ, bɔ mpayɛ, bɔ mpayɛ, ɛka tɔnso ahodoɔ nyinaa nso ankosi aka. Ɛkɔ wi akyire no, ɛyɛ yɛyi apayɛ. Mo. Ɛde nsa. Kasa nsa. Kasa kyerɛ nanom, kasa kyerɛ nsuo. Amonom hɔ a na kyerɛ sɛ. Direction na pie. Ɛtumi yɛ dɛn ɛfiri nsuo no mu pie. Wonim bibi yɛn na aborɔfo no yɛ bad. Sɛ yɛka nyamsom ne wɔn a Nyankopɔn nim wɔn a, ɛyɛ yɛn the blacks. Wɔn sɛ deɛ Bible, the Ten Commandment mpɛ ɛna yɛn yɛ di so o. Buroni bɛtiri ne ne yere akɔma bɛrima sɛ wɔnni no because of ne kɔte mu wɔn. Of course. But yɛn ha yɛ kyiri. Wɔn sɛ woyɛ aware ni na bɛrima kora de nsa bɔ ɔto ɔsɛ ɔka kyerɛ okunu. Ee, yɛn nua no korɛ. Ɛsɛ aborɔfo no ɔmo di. Ɔfa ne nɔɔma. Turumu turumu yɛn pɛ, aborɔfo no sɛ ɔmo pɛ. Mo sɔrɔ a mo sɛ mo nim Nyame, mo nim Nyame wɔ kwan bɛn so? Yɛ daadaa yɛ kra na ne ma hunu kurom ayɛ sɛ nyaatwom ɛna ɛyɛ yɛn. Asɛm na na woka. Nyaatwom na ɛyɛ yɛn sɛ nkurɔfoɔ yɛ tumi akɔgu a nkura yi nsuo yɛ afa wɔn na asɔfo akɔtwitwi siwt akɛseɛ ayɛ hiri baba hiri baba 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 baba. Ɛnɛ nika nika kora hiri tititi no kora yɛgyae. Aborɔfo no ayɛ baako bi a ɛnyɛ dede bi hwee nim. Na sɛ yɛdeɛ ne yɛ amammerɛ. Ɛnti yes, ntina sɛ me sɛ mekɔ asɔre within one year na 2 years na mentumi ntɔ kaa, mentumi nsi fie a, mɛgyae. Hwee nim. Yɛkyerɛ w adeɛ, ɛnɛ wobɛkɔ asɔre no wode ɔpa emu sɛ ɛnɛ ɔma yɛ asɔre no, asɔrefoɔ dodoɔ sɛn, member sɛn na wɔ sika kyɛ sɔfo? Asɔfoɔ no nyinaa wɔ sika kyɛ members. Ɛnokorɛ, ɛnokorɛ. Ɔhu sɛ baabi a bɛhu sɛ asɔfoɔ no members wɔ sika kyɛn asɔfoɔ no yɛ Pentecost, Roma ne SDA ne ɛnde asɔrema no wɔ sika no ɛkyɛn ba wama churchfoɔ no deɛ. Wokɔ asɔre no wɔ sika a, ɛbɛwi asɛ sɔfo no bɛkyinkyim sɛ akwankyerɛ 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 na sika no nyinaa ba bɛdi no. Ɛno nti yɛse gyae. Hwɛ, wokɔ aso na wɔ 25 years wode wobɛware, wobɛware woyɛ 30 years, 35, wokɔ 40. Ah, na bɛka me manyam sika no mekɔtɔ kaa, mɛtɔ kaa dada. Dabi, dabi, ah, dabi, dabi, sɛ kaa yɛtwi no kɔdam so deɛ. Wanya 30, 40 years na mebɛpa kaa tɔ na 25 40 20 years foɔ wa wo 40 mede woyɛ dɛn? Ah, baka ka nokorɛ. Ɛnneɛ wontɔ kaa dada sa. Dabi, dabi, dabi. Yɛ ɔsɛ otwi mu no, yɛtwi kɔdam deɛ ɛnyɛ. Mo ɛdi yɛ ɔba no ate sɛ situation pie na bra ne ɛmoa wo. Hwɛ, oyɔnkofoɔ mmaa atwi kaa, yɛ high flat no, yɛ mo ɛna mo tu kwan, yɛ mo kɔ baabi baabi baabi, oh, luxurious area, they are enjoying themselves. You ask yourself say, eti when was the last time Jimmy kura mi yɛ bibi say, when was the last time bɛrima kura twerɛ check 1,000 Ghana? Ɛde maa mi. 2,000 Ghana. Onya bi da. Onya bi da. Sister ɔsi me mi nya 1 million bom da ɛna mɛyɛ omomo, mɛyɛ omomo ɛna sika nya mɛ to mu ɛna network yɛ MTN fɔ so no ada a ɔbɛyɛ lucky asɛm sɛ bɛyɛ rɔm n'ɛsɛ MTN fɔ aboa no. Yɛsi gyae na bra. Mo sọ ɔsi slave queen. Slave queen fɔ mmaa no, ɔmo nyɛ fɛ nkyɛn mu. Nneɛma na ɔmo agyegye. Wobɛyɛ so yɛ. Nneɛma yi adwuma. Yes. Na sɛ do as I say ne love me alone. Do as I say ɔhɔ love me alone come back to me. Wobɛyɛ so yɛ ɔne yɛde tɔma yɛ. Yɛ ɔne yɛde eyelashes yɛ. Yɛ ɔne yɛde pɔn so yɛ. Yɛ ɔne mo de tutu wɔn ano no yɛ fɛn sɛ lipstick o sɛ lip shine. Lip shine. Mo fɛn sɛ. Sɛ lip shine. Yɛ kɛ mo fɛn ne korɔ. Yɛ wɔ ɛnu bi wɔ hɔ. Ɔgɛ ɔgɛ ɛyɛ ɛyɛ lip shine na sɛ deɛ. So yɛ saa nneɛma no nyinaa bi ɛwɔ yɛ aso yɛ. Ɛna ɛno nso pa ho bi so a yɛ obi wɔ yɛ yusu bɛrima no di ɛde yɛ. Yɛ obi a bɛma de ne picture aba. Wɔde ne picture aba ne yɛ adwuma ne ma wie a yɛde bɛma wɔ akɔ fie akɔ akɔ yɛ adeɛ wɔ so. Walayi Allah sɛ bɛrima ɔbɛyɛ te sɛ bulubulu ɔbɛyɛ ɔmo sɛ watena akura ase da kraman ne ne wura ne wura ne sɔre ana kraman nso asɔ na odi n'akyi ne wura ne tena ase na kraman nso atena ase saa na ɔbɛyɛ. Na sɛ ɔsesa saa o. Na sɛ yɛ adwuma bi ma man bi ayi sister bi ɔne ne manager na yɛ adwuma na ɔsɛ ah manager deɛ sɛ ɔsi wɔ sika ɔsi hwɛ mi deɛ ɔsɛ mi gye no ɛso na bicycle tire kɔntɔn bi ma ne yere o na wakɔtɔ kaa de ama n'akwadaa sister na ɔne ne yɛ adwuma akɔ ha dan ama no ne yere kɔ kaa wabɔ ne yere apaapaa n'ani so sɛ ne yere nkɔ a ɔhunu ne ɛyɛ a ɔkɔ waa ne yere no ne yere deɛ duro na ɛyɛ no ɛɛ wo gɛ wo aba wo aba abɛgye ayi de ayɛ wa wo sɛ oyere mu na ɛde aduro ayɛ wɔ wɔn na adwuma bi akɔsi wɔpɛ ne yere n'anim ahwɛ ɛso nea wɔn ani bɛka no na ne ho po ɛnɛ dabi abɛka kyerɛ me maame mo tena hɔ wobɛyɛ so yɛ nkura 16 18 na no girls Nigeria for girls kura ebi kura no 15 years. Doctor na abeg o, I don catch some mugu. Ɔwɔ na ɔmo fɛ mugu. Wakye mugu. Wakye mugu. Eti ɔbɛ pa adeɛ de akɔ no ɔgye sika fi no. Nkwadaa nketewa tumi request 30,000 Ghana cedis, 50,000 Ghana cedis. Okura wo yere no no kura wo kunu no. Otumi musa ne 10 million, obusa 10 na ho ano kura wo so. Wontumi kura musa. Because obusa kura nsa nso nka. O sɛ nka. Baagi a wɔsoro ɔde bɛma no ɔbɛsa apa ne kyɛw. Meyɛ adwuma ma lady bi na ɔpɛ 10,000 fi ne nipa bi hɔ. Na edi bɛyɛ 3 days na nipa no dum ne fo. Ɛna ɔnante kɔɔ ne fie. Ɔsɛ ah daddy adɛn ɔsɛ osu ti kafra sika na busa mi no menya 5,000 po nti ama mi kura mi fɛrɛ na ma dum mi fo. Ee wanya 5,000 o fɛrɛ o dum. Na wonim wɔne ne yere anya ntɔkwa a abena ɔka kyerɛ ne yere ne sɛ ae bere ahaba dwere o wokura na ama sika no kɔyɛ ɔfa deɛ afa so ba ne sika ɛso anya ɔbaa busa ne 10,000 onya 5,000 ɔtetɛ ɔbaa no busa ho sɛ nti wobusa wo kunu 1,000 Ghana ɔde ma wo wobusa kunu 500 Ghana ɔde ma wo Ayɛ na wakɔ bɛ sɛ last ayɛ ayɛ kɔmi gyina kɔ busa da yi a ayɛ sɛ wɔn akasa wɔn afra nko yi deɛ wɔn afra nko kɔfɛ fɛ wa. Ɔmɛbɔ bi bibi ayɛ sɛ na sɛ ɔde ɔbɔ ɛbɔ sika. Kumasi mɛma o dabi. Eti saa nneɛma no ɛɛkɔ so ti sunsun dwuma no deɛ ɛyɛ adwuma wɔ baabiara baka wuli sɛ obi tumi bu ne gɛɛ saa na ne gɛɛ n'asɔ asɔre pa bɛrɛ na kyɛw mi pa kyɛw fa kyɛ mi mi nyɛ bio. Ɛnneɛma kura nneɛma mu. A ɔbɛbo no nim driver ni bi ɛyɛ adwuma maa no otwi ona kaa omu ona no ɛ ogye ne kaa nnɛ akyɛ kora tiri obi nya kaa mono. Na India deɛ deɛ wo kɛn obi nso tumi ba ɛbɛ kɔmpleni ne kunu anaasɛ ne yere asɛm de kyerɛ ma wohwɛ mu wɔn mmerɛ a saa ɔmu mmienu no ɔmu nkleke wotumi gu no saa. Ɛɛ yɛ deɛ yɛ wu adeɛ ne saa ɛyɛ yɛ adwuma o. Ɔn sɛ taama wobɛhwɛ amena so. Ee sɛ ma adwuma. Wobɛdane nneɛma mu. Ɛnyɛ saa wonyi mi ni. Okay. Eti ɛnyɛ kora bɛyɛ ama na wa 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 fili. Okay. Wate aseɛ. Okay. Na na wabɛba afei na bɛtu fo aka sɛ gya gɛ n'akyi deɛ gya ama n'akyi deɛ dabi dabi o sɛ wonyi mi ni. Ɛno nti na obi wɔ ɔbɔ dua a ɔsɛ asuo wi asan afa ne mma daase. Asuo nim sɛ nea ɔyɛ no ɛnyɛ ɛso sɛdeɛ ɛbɛyɛ abɛgyina di nti no ɔbɛkum ama wagyina di. Ɛwɔ sɛ biribi nso sie. Ɔsɛ biribi na wogyina die. Na agyina di. Eti saa ne deɛ ɛyɛ adwuma. Okay okay. Ebi wɔ kora nipa no koraa na ɔpɛ no koraa nso ɔpɛ no but bi a problem kakra baayɛ no. Baayɛ no nti. Ɛna adeɛ baako no sɛ wohu sɛ ntasuo nko anante nneɛma bebree na ɛkɔ so this time wɔ aware no obi wɔ a ɔni problem but ɛsan ne fie fam sɛ no ɔman yɛ ɔne ne ti ɔbɛhwɛ no nti obɛtumi afa kwan bebree so ɛno nti ne ɛse nipa biara no ɔsɛ Bible ka asɛm bi ɔsɛ di wo fie ni asra ɔde ayɛ dɛ wɔpia bɔ saa na teɛ wɔn ɔbaa ka kyerɛ wo nyinaa ne sɛ wankasa wo nneɛma nneɛma bi wayɛ ho adwuma anaa wawareɛ no wo kunu deɛ no wo sɛ yɛse sɛ bɛrima woware na wabrabɔ esi wo yie a na sɛ wo yere anyɛ dɛn wammoa wo. Wo yere na support wɔ biribiara, spiritual, physical, everything. Ɛno nti ɛnneɛma ahwɛfoɔ ne atiefoɔ ate ase. Masa abrabɔ yɛ wɔ mu ni nneɛma bebree ti sɛ wotie a, yɛwɔ Kumase Ahema Kɔkɔbi 8. Ɛda yɛ Yawada, Efiada, Memeneda ɛna Kwasiada. Anokwasa ne sɛ yɛde nsuo antonyama na abɔ odua, yɛde agbala agbalagba na abɔ odua, yɛato agbalagba anaa ato koyi, ɛyɛ bɔkyerewa ne de abɔ odua, ɛyɛ apɛɛpɛ, ɛyɛ akonodi, ɛyɛ nanka, ɛyɛ bobo, ninkoko, anwonafo ni bosom ninkoko anaa tongo anaa bongo, anaasɛ yɛde nsuo bi a yɛde abɔ odua, anaasɛ yanoa sɛ yɛde kosua a yanoa so bɔ dua. Ayi, anaasɛ nipa ne de akokɔ ɛne schnapp na abɔ odua ne nyinaa. Ɔba India doctor nsuo yɛ nkyɛn a, yɛ ɔkwan a yɛfa so ne nsuo di nkɔmɔ. Ɛ very simple. Ɛne ɛna ɛyɛ amanfoɔ wɔn wɔn yaso yɛ ni bosom bi asi hɔ mi ni bi ne ma wo ba a, ɛkwan a bɛtumi ne nsuo yɛ de ɛbɔ odua ne na kasa, ɔno ɔbɛ sɛ ampa ahaban tumi ewu. Ɛne ɛyɛ ne yɛ de apere ofa ho de ne yɛ de ayɛ de ama wo deɛ bi a yɛ da ɛso basa basa. Wobɛsoro na wobɛdidi, wobɛsoro na ɛyɛ pamo, wobɛsoro na na obi da, wobɛsoro na ɛsɛ nneɛma bebrebe, wobɛsoro ne awɔ paneɛ ne abɔ otuo, wobɛsoro na nam seɛ, wobɛsoro na wankasa wɔwu ne asa deda wa. Woba India doctor ɛwɔ Kumase Ahema Kɔkɔbe nkyɛn a, Otumfoɔ Nyankopɔn ada hɔ ma ɛtuo bɛtumi ayɛ dɛ atwa ne ɛde ama wo. Yɛ odu wa sɛ say love me alone, come back to me, anaa wɔ ani ho haw, cataracts anaa glaucoma, anaasɛ oni no scar na ɛwɔ so, anaa oni na ayɛ ehunu biribiara asɛ bɔ esi so, anaasɛ kudadaa bi na ɛda ho ate a na ɛte nsuo. Yɛsɛ abɛɛfo twitwa so nam, abɛɛfo de kɔ kanea, abɛɛfo de yɛ dɛmɛdɛmɛ baka awo de ane sɛ ɔbɛba bɛpie wɔ Kumase Ahema Kɔkɔbe 18. Wọ́n baabi a firi baabi a ba bɛsi Kumase Kejetia, fa Ahema Kɔkɔbe kaa wofa Ahema Kɔkɔbe na dɔɔso de yɛ deɛ yɛwɔ Ahema Kɔkɔbe, Ahema Kɔkɔbe. Kumase Ahenema Kɔkɔbe. Yes. Ɔboase ne Kumase kwantempɔ. So mo sɛ ofiri Ɔboase kwan so na ɛba a, wotira Bofo do anaa woba yɛ hɔ, ɛna afi Kejetia so na ɛba a, wotira Asante na woba yɛ hɔ. Wode ɔba yɛ ne yɛn tena ase. Obi na agye obi bi, obi bi na ayera odwumasɛm nkɔ yie da, ɛsono basabasa ada wo so. Ɔba ɛnɛ, ɔba ma ne nam assembly maafoɔ so ne committee chairmanfoɔ so, wopa kyɛw gye sɛ wɔn obi ade dɛ ɔkɔ akɔfa pepa kyɛw bra na ne ɔbaa bi bɛrima bi ahyia kwasi ebu aba mu. India doctor sɛ bra ne ɛne ntena ase. Ɛnyɛ blade twitwa ɛna ɛnyɛ tuotuo sɛ aban nsa ka wa akɔfa nsɛm bebree ya. Doctor sɛ bra ne ɛne ntena ase, nneɛma nwura susu na adekodeɛ bi a ɛwɔ mu a na ka ɔbaa ne pɛ wase na ka bɛrima ne pɛ wase na ɛnɛ deɛ na ɛkorɔ yɛ. Kumase Ahema Kɔkɔbe 18. The number say 0240 55 36 82, 0240 55 36 82. Wobae ne wobɛtena sɛ bɔ awura susu adekodeɛ bi a ɛkɔ so biara ama abrabɔ no ayɛ basa, wohunu ho ano. Ebi ayɛ galamsey tutututu, woyɛ shamfan, woyɛ pepepe, woyɛ alovia, woyɛ ghetto, woyɛ dig and wash, biribi bia woyɛ bia, woba ɛnna ɛsan de baako abɛka wɔ galamsey fo de, yɛfrɛ no ambulance. Excuse me, bɛde ka mo ate ase sɛ ne voice ne ntumi mmoa mi sɛ wɔde akyɛ eti baka deɛ wɔka no sɛ woba a, Otumfo Nyankopɔn bɛfa so ebesi yie na ayɛ yie ɛde ama wo. Abusuafoɔ, ebesi yie na biribi akɔ yie ɛde ama wo. Na sɛ ɛnɛ Time with India Spiritual Doctor ha, ɛna ɛbrɛma kwan na yɛde mo asie na mentu amirika nkɔ ɛyɛ Atafoa gyia me hema ɛna anwummerɛ yi. Na ne nyinaa mu no nti, fa numbers no na ɛfrɛ India Spiritual Doctor na wɔne no ɛni nkɔrɔ. Afei wo haw no, ɔmpɛ anɔpasi berɛ ɛmfa ma. Yɛfrɛ me Bakayekɔ. Ɔbɔ adeɛ yɛ adom a, dasɛ nɛ yɛbɛhyia. Yɛakorɔ biribiara. India Spiritual Doctor na mote ne nkan bɛyɛ mfie bebree, mmerɛ bebree na dodoɔ no ate me nka. Na adeɛ baako a na ɛwɔ mu sɛ ɛyɛ mpa bebree o, nnɛ mɛkɔ, kyena mɛkɔ, nnɛ mɛkɔ, nnɛ kyena mɛkɔ. Ofie abayifo na ɛdaadaa no nti wontumi mma. Ɛno nti na ama abrabɔ no ayɛ pii so de ama wo. Ɛno nti yɛka kyerɛ wo sɛ India Spiritual Doctor yɛ papa bi a watu kwan akɔ India man mu, wakɔgye suahunu ne ntetɛɛ na wabɛpie mu Kumase Ahema Kɔkɔbe 18 ɛredi dwumadie sononko de bɔ nnipa bi a ɛbɛba yɛn nkyɛn. Ɛyɛ ɛda a ɛyɛ Yawada, Efiada, Memenda ɛna Kwasiada. Nti nea yɛka kyerɛ wo ne sɛ w'ahobanbɔsɛm nkɔ yie. Yɛka w'adwumasɛm, w'awaresɛm, nneɛma.